Atiafo Asantuma Ike TV sini. Oboba sempre mu bread se mede nsem a abetodwa ebre wo. Na hu ne ekọ. Mesra wo de an se obe subscribe channel no wa share. Na do comment na gu comment section ho. Like page no. Mesia de mfiro na ma onua bi hu de ekọ so. Bisa no ani bi o ekọ so na hu tinti o se eka. Na bani bu be bi se de owo ba kwasea. Wa mre se de otete no. Abrante bi de asem bi abetodwa. Tie nsem bi a waka no wi a medi mu ama no. Nsemu bi kɔ so ɛwɔ manhyia ahemfie. Abra yewura ɔde no Dr. Frank Frimpong na Suma Hene a ɔyɛ Council of State member de Mabono region. Ɔno aso kan nananum abedwaku a mpanyinfo a nananum ahemfo abɛwɔ bono a mekyerɛ Bono regional society apa be aka yewura osaje force ade Dr. Frederick Mambadi nwa abreni nyina meeting bi ekoso wo National House of Chiefs a omone kosi ahemfo abɛwɔ bono ha banani ni nanu yewura ni dwumadi a wodi okɔ National House omatena ekese yewo Kumase opposite manhia so okɔ akodi ni dwumadi a yɛde ahyɛ ne nsa odini daadaa de ma abono ma no no koduro ni nkusie mponche nabo olu ntwi bia bewo manhia himfie otumfo nkramane na oni beti ahimfie no asante ne nkramane ne mponche no beti ahimfie no to share papa ne so a pa information ayenye etere so enwe policefo ne bambofo ne ba mu a nka bed bensa e kan yewura ode no Dr. Frank Frimpong desine ya yedin ye hwese topa bi be free ahimfie ho aba but besi ne kura na kire se de ye course no mpanyinfo a be wo manhia wo free training so besi na ne su nyina be ya we be tena ho ne bopo suma nkura no se be nko ne be nkodi sa adwuma hia ka be kwa akodi no ba yewura sandene amika se mjiro yebu pa wo yebu onema bi no ne ye bi no ye ne ye no nya adwene ne ye kan ya adwene kire because kabima minka bi ukami ebe kabi but level na woni nkura no pese ho de asem no kono abonfo ye nyanfu sa level no ye bonuma abono ade hye ya tra sa level ye nyina ye Ghana ha ye behwe why ye behwe se sa level no ho pese ho peja asem no de kodi a yeso ya ye ready ya ye crowd ya boy on papa ni enamo no nti se nsem hunu na wonkwase yafo na ne beti ahimfie ho no bedi kire yewura Suma Hene no up to now wontimi fa topa bi ama me papa na to no na kire se wonim hu bi O se edika no Suma Hene be Kumase oba National House of Chiefs ama otumfo nkrante enkusie mponche dabo entwe ene nkraman edi onsa keka enka nya police fo a enka ondom se keka Suma Hene na abrante e mami musa asamba akomi a me dia kaka ho e ba cho se emse Suma na wo oni Suma wo doma anantem ho ba bi na wo so ta chi nkusie pa nti na di nkusie ne emwa no se oye forestry ana se ochi nkusie usunsun fidie na se usuma fidie na eyi aboate se kusie no awoka no ana odabone ne mmo na awoka no se fidie no yibia ya na wokọ a osane aboa no ma oni aboa no kọ na wofo ho ekopa chew otumfo mponche ene nkraman ayade ama otumfo amepa chew on se ye kaso obia nyina gyan nyansa ebi na oditiwi ebi se obi asifia okay bia na oba bia ho no ofie na se Suma Hene fie fence wo ni ho nti ebi a wo so fie ati offense wo ni ho se wo sifie na to fence wo a main gate no yetimi de kraman se de wo kan mponche egu fie ho na wo be fie ho no amane kwampa so a mo ne tibi chewe kraman tibi bom sibot mi chew okusie na wo kan no
ene mponche no otimbe pemo efise wa mfa kwampa so na abefie ho wa mogo ntina bible say de wafa obefie no wahuri fenso na wa mfa fie ni kwaso no oyo odwatwafo oyo okromfo eti se ye otumfo na nanom ye noi eye nkraman eye nkusie dia ukonfo ne se kusie abewe banchia ana waburu a ya na akopa kusie ni maame pa ne chew aboa ne ya hwe nyansa ye kasa fun bi sa wo wa ye nipa mu ache nipa se nipa ye mponchi ni nwane nkraman na mponchi ni nwane nkraman etwehye wo so a efun so be na ohun jimi ya no mebu a ye nka se wo ka se ebunufo asantefo wo bunu na no kra no mokos asai nkraza mokoni ofensu manhin hia entidi ai wo fensu manhin munni hia to na tesukra mutimi nya ne hwe na kampase nkraza yo kru hwe me kasem bi a kire wo mo de ye de bunu wo mu abama o mu apagya bunu so ano wo mu nya bunufo o hwe sumahene ene do mahene wo nso mu fira kwam ene bae na pajo wa me no kasai wa wo keka nsamfo no mi busa se bunufo fira kwam bunufo o mu fira kwam ye pebuna chiman se ye pebunu pa chiman pa from chiman de akabia nya bunu efise ukosampa wo mu nka bunu kasa wo mu kasa wo mu ka kasa no ene obi akabie na so no mu nyina mpo ene kabie ene bunu no kra wo ba mienu ana miensa so uti wo mu kasa no a egu ahodo bebre eti mo mu amamo mafa bunu aso ano a modi asua wo mu kwa betira motie kira mo kan samfo fa ho no mo adwene wo fom efise do mahino o su mahino wo mu mfiri bunu wo mu nya bunufo what you say ye osekwa ye osampa enkronkro na ho no wanchi tuabodom no o mu nyina nya bunu ebunu kasa no mu kabie na akoma akwasem o mu nya bunufo etu de mane mfa so a netra se jimi se ebunufo asantefo wo bunu ne se base ye kase enum di si ani a ye nkrofo ho na mo nkrofo ni a ye betu aka chewo se asante na mudidie kurasi ni o kase me no kase se kuma se kro ni mo no otwoma konkra no ko hunu kran afetu ye besuma hene so wose den ye tie suma hene so de no na fe me sana aka aba otumfo kro ya ate say Bono House of Chief ye autonomous ye nsha Ashanti Regional House of Chief basi impo ye nsha national ase ye created by Act of Parliament nti ye de ho ne ayepe ne ye beyo semra e kire se de ye de anyo ni nya ye mra ye be di mra so ndi no be kire ya ye be ye de sese ye na mo bi o di mi dra ba bi a me ye patapa na onfa to me bi de obehunahuna ye ya aburo ya atra ya aburo sa hunahuna ye demo asare koka nkyira asem nkyira ya nyonkutu pabia de be fa na da akwari bi sungodo bokwari so da bi autonomous me ka kire wo autonomous no ena mo de asebo no ena mo de asebo region no regional house chief mo de asebo mo de aguo mo ye ho basa no sorry wo mu disi o mu sesi o mu se o mu ye autonomous one man churches no enche na gu mame fa nkwa Ghana Blaster GFA wo mu se wo mu ye autonomous enti wo mu nsha baase enti katase je ne proye ohwe na no wo nko we kapeti ense basisi enti kuo bi oso autonomous wa on sha baase bia oso on fa hodie no
ne fa ho de bebre de awie eti regional house of chiefs a wobono a mo wo si wo ye autonomous enu ti na na sam pagya fra mo ne nya asam a ye frɛ dɔ ma hini kumase a wa ama na amechina a contempt chain besi ne autonomous nti moto aba yisi nim na mo declare aban so hwamo o se na wakasa kansamfo se mo ye autonomous mo di mo ho so na wa man odi ne ho so a wantimi siesie ne man ye hwe bro house of chiefs ense wo one ye hwe drobo hene ene drobo hema drobo hene hye mo ase ono ai ne ho se kotoku sa bobi aso ohome so nkasa osu oka ho wo hema so otu wo hene so otu wo hema eje bro regional house of chiefs ni benya sa asem we ye to sum ye ni esuma akomenase onzo omni echidom enam kwambone a wo fa aso se omu chiamie wu a omprimie nsie no no mu ko otondwe no se so autonomous nti utimi ye de ope autonomous awu ye nti ena wo ko wie nkonwa free Jankufa efise akonwa na mu die Jankufa eto a na preach aba preach to a na Jankufa ba preach ato na du se Jankufa ba ko wie nkonwa no fa police for ko sisa nkonwa no autonomous ebi no ye hwe nsu atre essence ma se nyame adom ye declare won on pese ye say do ma hin pompo so gazette I say na jafra de no bia je se mo autonomous etimu de mo pe na mo be mo abai me na de mo fa nya hwe mo ye GFA mo nsha baase nti bunu regional house of chiefs no o mo nsha baase o mo de o mo so etinense hunu koso entokwa koso wo ho ye hwe nsu atre wi a na yakohwe fiapre na do ma hene ka sese otumfo bo no ma hena ada no obetunu ho ade so nti ye hwe se ebebem no oturu ho ade so ye kwatro nie ensem wo ho sunwane ensem wo ho awie dumase ensem wo ho tumfo asi ne hene osementi ase ese besi ade ye bata chimana tanoso tachima tanoso nsem eno so hye bro house of chiefs ase ye hwe tuabodom na nse hwe ahinsu esima pagya ho na fei nkyira otumfo obrempon wo se onti ase ne nti ase ekira nti wo gazette obi autonomous o de gazette eti sese mo di autonomous no ena epagya mo ho na mo de yense hunu ewo bro region honum regional house of chiefs mo gu no mo ase no aye pasa sese sa edram bobo yen bebre suma sante eti se ko basa mo antata wo mo hunu wo mu na mo asisi mo hini bia dusi ekoto aba do ma hini nya do ma hini so anya za konwa no ne papa de ntu so ofiri so adba ma suma hini na sa autonomous we no de ko ya konwa na do ma hini po na anya na suma hini obi oni namo a we tra konwa so anu we girachire we tra banga so anu we so te iso ka se dwa so ase we di sen ifi akonya reference eti watra se ehunu se sumai se mimi fra konwa so abefa eti yenye campaign enya bro champion bia na omu yo nya bro nkoso bia na omu pese koso adwene kuta omu ni se do mahini pro wompo 2 years aka no owi a wawie etu o mesuma hina be hye ho se dia konwa papa se do ka se na naja fra be ba regional house of chiefs ni dia enye woni na obetsa ni fie dia se woni fie se dia se regional house of chiefs ne dia autonomous nti ne dia eti yesra ban no se ontie nsem a ekoso se omusi omu di omu ho omu fa ahodie omu ye autonomous group bunu regional house of chiefs nti omu di omu pe nti wa ban no mra wo fa nya hwe ne sa ban mra ye bibia ekasa se we ngira ekoso enkura mabodi be se dua se du baako be bie no amanso nie na so
Bro Regional House of Chiefs na say I'm say 16 or 17. I for 17. And I have bro Regional House of Chiefs. And 17 the move say 11. And some kwana ho. And someone yan kwana ho. Do my first Sudan no afetire. Munye say no we no afetire no ko hu munye say che say on the one child the pa age bone kwana ho che say the temp bia basa beba autonomous. Enti do my na kwa suma di autonomous di nsemunu say autonomous nti do my no so on tu galam say suma hene ananu akwa via suma e dia to suma fo nanim so obetu galam say wo ho na me bo akire bedi ho nkomo nanu a wo chiami nto ewuye say de abusia be kai wo mu ka best 1.5 billion efri suma hene na so ahin papa ti kromu a krone neje ahin boni ti kromu a krone si apini nti da bia demonstration koso wo bro mo ti asante na mo se mo de ho tutu e no say asante e demonstration ti a wo hini bi otufo nya nkwada otufo nya mkase o kane mabom o chia no ateno mo ti wadi autonomous ena aban ni hwehwe mu din ena mo ye de mo pe ho na mo tutu mo panko mbe hia difo mo de mo nyanko na suma hene oba santememu ha de saka wo eti abrante ni se entwe ni nwa na wa ha no ene nkraman no uwura fie ho no uwura nyansam anka twe ni nwa ne nkraman ne mekeka wo e mepempem e merew na onu otumfo emra mepesuma hene chewo na afọ ene ekọ hata na sa wo ne ekoyi di interest otumf na abrante okasa am so esoro ka ne pen wo hwe a yesa no mofre esoro ka no na adwunu mu kan kakra se ye enkrama ne ntwe ne awuo ne wahwan ne nkrama de nsa keka ayi sumahene ya hwedi otumfo ma abontere me pa acho ha na umu ya de sa on feri ya de hu na otumfo ka se nkwasi afo ne bondini otumfo no o ka se jimifo ne bondini eta wo ba we nkrashi wo no nya bi no mo de anu o mo ahye so da bi overall ne singlet said there mo jiji susu ase kanete town council anu sama afie mu no se otumfo be ba pesu ba ne che o se ne ntwie ne nwan enne nkraman e de na akọ ofie ho okwa de ofie ho be ne nkraman ne nwo abrante ho kasa mwie na asa kasa woni asante anya he ye pentokwa wo na dini no the name Ashanti no se woni makobusa ne akiro ne mini na ti ase ye frɛ ye senti ye akanfo na yakun a yakun tin ye frɛ ye esa nti senti o magikro we esenti o magikro we esenti o magikro we yakun agikro atwam akodi d'Ivoire mo sori amose mo okay mo broncha pim kwa amose mo apuno mo na mo ka mo ho abibi ekon ba na mo kokko ye ekon ba na mo kokko ye dodo asai na mo di nkunim sai amode mo ba to asante masa he okasa ye na onu ma de asua ese ne na me ka se enkwadwo na no siri bi ese bi nom ene obi afa mo ba fon a na se onya Samsung bi a ani glass na fe kakra no atrase no akeka nkwasi asem owia no de akwachire ni girlfriend ni nkrase fo ma na ono mo ye no eyam ye wo TikTok kokko me 1k ashe 1k ni nyansa ni adwene ni mu a 1k o de ye na benya firi mu kwasi akeka ni jai ne sua nyansa na kasa pa na ntesko ko obi anu mba ejati fufu se yesi asu edu atem a wo bebo nsem na nye ne hia na mu ye kire se enkasa bi da tu from abonte meka epecho se do mahina ai sumahina bekumase na nkraman ni enwa de nsa keka no nti akwa we pa ha mu ade mferi ade o abusia man fansia na
makasa oba no anko awjo ani so nyame boa ye ne opena mu fa nyame be kasa de ko susuma galamse nsensem no ye bebusa no nsem se ofiri janku fa busua no nti papa ba o ka ho bone ba wo ye ne bedi nkomo na ne abusua pani echi dom abusua pani eno so di nkomo fa chiame hini wuo no ya eba sisi ya no edi nkomo fa ho na me se dom ahene de eni suma court bi o mbeko bia no judge okoba bi okodifo judge okoba bi okodifo ena me mo suade firi na jafra ho one di asem bi edibem ma order na say young gazette na china afi wi na di ka friend say na congrats afi na sabe o tafuna asa trase aka say na wo hene de me kase wonya na eto ye pa na ye den wo na tutu kruma wie wo ye na ye den du fi asem ye fasia na boa isade foforo bebreo asantuma UK TV sini obo ba simprim ni subscribe channel na share fa comment go comment section ho like page no na ye nto aso koye nim Royal Hotel eye ultramodern hotel bia o atwomako dua o santimantam mu ben ebuakwa hotel ye feye se ura dan bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so o VIP rooms o executive rooms and afi wo standard rooms obambo de enyade a ehu bi mu ekira kwai wo atwomako dua oniga we filling station na edi hwanimu obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 Kilos Royal Hotel. Your home away from home.